Yeah, ebusiafo enra ena yehu ye se Oyoko Bremanhemaa na nekwe Afriyie otoso mienu ye de no akokire Santehene ene Asante hema enti ohwe video ye da so ya na ohwe ne ho fa ye picture ye da so ya na wa ye fita na busua nyina abom aba menhie ya na otimu se ye se ye de atode ye da ai Afriyie pa na obebusa se Oyoko Bremanhemaa one hwan na ono ane Bremanhemaa na ne de ne kuro ne wo fa hene fa ti yenhwe Oyoko fo no say na ono no ne dibre ana hin ono so ohye general form edum yen sa kwan no so general memo akwa aba ADUMASA TV na ho ye die ya na daro ma me ho ye yo general wadaro ma Oyoko Bremanhemaa ye sua ne ho ade a say ni besidi anim no oye hwan ya yo Breman ne wo Oyoko Breman na Breman de wo kumase jase fiku okay ene ka Oyoko Breman eno no ye kumase wo fiku a ye friend Oyoko o ya Asante man kwa Oyoko fiku a na dwabe ne da no nti wo ba kumase a Oyoko fiku no do da no ne na aje kunkusia babiu okay oya otra ohine chen woni se nifa so okay ewo na pata se nti ono no ohe ayekupo ahodo mensa so de wo ayeko abosen ne wo ayeko atutu ne wo ayeko Breman Oyoko Breman na ba Oyoko Breman na ni kura wote so ay na hinkru ene bampena se so free man ponten no ani tire kumase a udru bia Sims senior high school wana school nanim ho na no wo fa won sani fa so a do ko bampenase na school friend ko fi age senior technical school no kuna ko fi age senior technical school ho na fa bampenase na ye Oyoko Breman na hinkuru ana babia na himfi wa ote ena wo nkuru be miensa omo na seka ho ebi ne paade baby Sims school no no eho de paade eho dikru ho no ese Oyoko Breman ase ena ahonjo buruku ahonjo ono so se Oyoko Breman ase ena udru Asante fijase a udru Asante fijase na odan woni se de woko kumawu na efre kru bi ho no Oyoko ene fijase abuma ne sa efre kru bi Oyoko hopla ne wo school be friend Westphalian nursing school service a e wo ho no sa kru no ano so ka Oyoko Breman nti ohema udimu pa o Asante mu ene kumase I see na ono wo hene sisi ade minim hena o ho no na hu hena o ka ho tim na fante ebi a Oyoko hene na ebe chiri e wo ho no sisi a na se na omo hene ha wo hene na se na omo ka so mo matoto nsase wo Oyoko Breman ne ni cruise to say kan fa na be ja se mpate mo de me kan se kro na fa na Oyoko no on ba be register o jo mo hene ho no na dodo ma no fe kutri odo ma no ene Oyoko hene o kuma se na aje kunkusia babiu na 10 gram o kama na wadaro ma aboshan ne de ka ho ba ko e ka ho no wo mo so sisi we ka so mo ye nuafo ana omo ye nuafo ebi mo ne nkrubi set man ponten omo nyina ka man ponten ne ko aplikenya ase omo nyina ye sai fofo na e common sense ne bi na enti miensan wadaro ma kotoko hene ewo omo family ni wo mu bia na kotoko hene de ne aboshan no omo ne Afriyie ase ene kumase eluti na na Afriyie ase de no wono eben kotoko hene no echen wo maka no sabi na udru Asante man Oyoko no so a omo mo wo saa aboshan fa no omo ni kokofu mu sa omo ne ben Asante ne chen akofo na aka no ija ba
Asante hema ni honma jobeni na himfin na mamres na asoma ni kukufu hema ne Kenya ase romu na ne ye on se to bi se yitwam a edu ba bi yitwam anye bi ti twutwumutu na kan sa no nti ni twutwumutu pa ne kwa Kenya ase na kukufu omu na ye ne ben pa. Okay, enti kukufu ni kwa Kenya ase nyina ya boshen. Oh, okay. Ana mampontin so kan aboshen no. Mampontin so aka mo kan aboshen no na so emu tikakra. Nti o se akwati se wo ne wo maame ma. Ena maame nuama. Okay. Ena onana ena mo onana na mo foforo. Onana na foforo amisa. Nti wo se mo ya busia mo ya kakaka na so twetwe mu kono na ebi bente ebi nti wonu o maame ma na kasa mo beben aten wonu maame nuama. Okay. Ena mo beben so mo so mo beben aten wonana enua ena mo nti emme pisa nti ana wo se ase chisi mu ana ekosa ye hu sa aboshenfo no kokofu ene kwa Kenya so mo tawo na ahema ho pa we mu no omo so wo hobi ana omuso wo hobi omuso hene no eso tena Asante henchen yeah nanso edru baby a na ntitemu kakra ba mu efise edru nsem bi ho a eno de abusia pa na ben pa no ne kusia ka na etwa kakra bo enti ebedu baby na ebia mo fi nsem bi ho a mo ka mabusia fo aka na ebia mbete o mo afi mo nchen kakra. I see. Enti miensa ni nyina wo fekuo ba ko. Kuma se yeko fekuo ni. Di fekuo na isa na yero fekuo ti se kuntra kwam adonte. Oyoko no so ye fekuo ka ho bi. Ane ono so eche na adwen wo kuma se siesia. Kuma se ya. Ji se ko ba se ba Asante man dia ya na okohye dwaben mu. Okay. Ji Asante man concept na se dwaben hene kasa ono so sorry jina na chi bon chidom. Na chese uhwemu a ye betuma ka se kumase de Oyoko hene Asante man ye dwaben. Asante man ye dwaben. Di Asante man de o man hene bi akasa na so dwaben ne sorry so kasa Oyoko hene sorry jina na chi. Into Oyoko feku nu akasa wan na da no. Kumase de Oyoko hene ne mo ba Asante man de dwaben hene. Yensu ade bi wa ha etifane se Asante man na dwaben hene tie na echi na Asante man echi a Oyoko hene na behwe echi na dwaben hene na bia wotu kwan na Asante man echi na wo so Oyokofo ka bia be kwa so okay ntina be ha dwaben hene chance a ya na be kwa hene so kan ho yeah enanka ikukufu hene na se ne ho fa ntianka ono so ka ho bi no mo te obom. Okay. You that say trasa I go for the tra in faso ena adako for the tra ne benkum so nti adako for the na kontona se urara dikoma ena kruba ku mrefide no ya no so tra ne sa benkum so nti otena se amudi kan be chadu ya sana sa sa ba man ne dia mama ba be chia no yo with my drew yensu ade wo feku no amahene de da no se ye feku mase a wan na kasa wo sa feku ni feku mase se feku de he fan se benkum yero suminya so no okay the edra Asante man ya ho omun kasa se feku obi akasa man ho okay mahene bia ekasa nti mahene se adusia no nyina ba ya adusia no bia be kasa Masen ko ana ya na ma feku tri kasa ma feku no
udru friends asanema or hini bi akasama ne ho feku tira ese de yi omo ankasa no ama obi anu se we na feku e da no nifa ne benkum nifa no mampon na benkum ne yesumia de aka no ana ebia ntise bi wo mu na so ye sheda mu bi din se dwaben kra meka se o na da yeko na no ni dwuma dia odi na ma ye hu so na da no na so ye sheda mu ne din so na ye santama yeko feku o na ye mutire no asa hu na wo feku no nti asantama ja se feku no ye sheda nka se we na ye kan no da no na me wo nyina wo feku ni mu nti etoda mu dwuma di no se kumasi ja se na be dwuma no kumasi amomo na ebia wo no bidin komo na mu nyina te se de kumasi traditional council na feku no kwesiara no asantama for no nyesa omunya be sha prekope o iranim nto mu sia obi a che na adwene se o man hene no mu nto ma adwene se feku na mu medru kumasi so a na ye no se feku training kasa ma feku no nti kumasi se batma hene o ha o na be kasa ma country so oni ho no ma omo hyehyɛ nti we ya na no kumasi isi ana Asante ni ho no atuma kwa ngoma na kasa ma country no se na batma hene ni ho nti benkum no so tafo hene na da no kumasi tafo hene ni ho a ema hene ho no ma wo sa hyehyɛ no ho oba enifa askroma fo hene da no oni ho a nkwanta kese hene na beba ebia oni ho a bebre hene so bitumi abekasa sa na ni de so no wo ina se askroma fo hene no no nkwanta kese hene na kasa mo no oba akwamu a asafo hene da no sa omo maka no ni ho a omo na bekasa omo se o da mambre mu odru ankobia bafa ankobia hene na bekasa oni ho a tipi hene wo ho no sa omo hene se o ankobia ho no udru Maria hene na kasa oni ho a asampon hene na ho tinanse Maria hene ho fa no na asampon hene na kasa udru ti doma asampon hene na doma no oni ho no ma hene na ho tinanse ati dom hene ni ho no ti dom hene na ono asa asampon hene oni ho no hene na kasa mo nti feku bi asana te ne no wedru ati ame no so de ati ame ne de dumi no omo nyina ho kwa so mo kasa nanso omunyina so mu upa okwe kasa pa kasa nemu atame hene kasa dia obi akasa bi atame hene kasa o trena dinu ya na afi wasa ka de na nanu munyina aka de na wa bonu tofa atre Asante hene afi okasa bi ya na Asante hene ato aso. Okay, enti da me pese mi hu ne se Asante mai mu no feku nkasa na feku kasa Asante mu de feku nkasa amahene na ne kasa. Okay. On say ama hene de ono de ne man nyina decision na woni trim no obekasa enti omo nkasa in group omo ne omo yema ba kon kasa mo enti ni bi se Asante man ni fan feku bekasa da bi Asante man ni fan no obia betre na adwene ne mo medru kumase ni fa de a na kumase ni fa no de odo ma no bekasa mo nti ono sore so kasa na feku ni nyina sore gina na chi no akasa nti ono kasa na se feku ni na kasa ne dru Asante man dia obia be kasa baako enka ya se feku tiri ne ko ka mo aha enti kumase na aman no aman hene na kasa no feku ni di obia nka bi amdo mo tuma di oka kumase feku no ai kumase de feku tiri dumi no na ya o mo kasa ma feku no aha me ya se ne ko eduba kasa mo sa aman hene kasa wi feku dumi ni na asoso omo na no dani ni na abeka bi aya na ni Asante ma hene nya ne kasa buyo ama hene ya se bi ama hene ne kasa ne nya na feku no so kasa fam nto mo kasa nwi no na feku duba ko nyina so kasa wi na afia chama ne de ato aso sana Asante ne na no ato so eti wo se ibi wo hono ma obere na te se yisi adonten kumasa adonten se okasa bra okasa ne mu no ono be kasa bra Asante man adonten feku ne kasa ne mu no kumasa adonten so be kasa okasa wi antibata ma wo se kumasa Asante man adonten ahemfo no be kasa bi wi no na kumasa adonten so yamana kasa ne de afam na se eno ani wi red ko feku foforo so Afina Matias pa you
Any na eno na me pese yihu na yesua de de efa ho yeda se pa ene wobre na ye wie nyina ne tofa bomu no eno asetene mu no boy nkomo kakali ni si wo tofa bom and say the only can no nana Afriyie otos me de metre asana September so na September so chance no na fraso ba pedini ade di bimbre Asante say waja tun say we di for so no so ya this year ana ADUMASA kese Asante city committee a me kwa ko ye omo nkonya se mo hwimu ye tiara say ohene wo ho so hema de okọ me krechi na sese abusia hodo mienu pese omo trese omo na ya ade hye na nye ohene na otia konya so na ji ya set committee son ko we sa chim ni mu ADUMASA kese abrade ahensem no sese abeto dwa se asona fo na konya ni omo de anya ikofo de chefi na eko mema ikofo no ko ha adwene bi na Asante so kire ehye de da nkuru na atwa abrade ho ahia no abrade kura ufiri uduruma ponte kuru ni finfin ho a so ufiri kuma se na eko Asante mampon uduruma ponte afa ntabe benkum so ana okọ abrade so fi mampon so na be kuma sa uduruma ponte na afa nsa ni faso ho na ufiri utra our Lady of Grace Senior High School apena urama abrade na ho no sase bibiri ho no mama ese gugu nkrofo adan egu udru hon ma ohine we say ha media we say there be ha na media we say there be ha nyo dia nti sasa no ekoso nti ohine chirichiri mu se efiri na eko udru ha abrade ne mamponten wo bi atra wa be no wa be nso ne da wo ntem ho se so mamponten kwa udru wa be na otra nso na pe di akanyina ya abrade sana ofiri abrade so ba atra nso na di akanyina ya mamponten eno chirichiri se sawa bia the science here da abrade ne hemaintem eno start chirimu nkrubi se bomfa ene wawa asemo bebe hori nyina no ocheche share the omuntrim na because na say na confusion do omuntem hona na na hemai hene sorry be da ira say wa chere share the say o ya no so si asem no crofo de hana adre won patem ko share the omuntem no ema siame kanta kra ka se ire si ati mama na sawansa nani agide ebetumi onfa million ahenan 400 million ebede ire ase so ai na dwuma no eti okai no so wi na ade ba kwa akoye srepa wo hoye rempe akonya rempe diase kenya se diase na rempe no ti me ti book room estate da bia me tena no so ehye diase asase mu na manfo nim se book room estate no diase nsase na yeso et na maso ba ma bisapani ba ko ne ohina no ohwe maso mo ohine di nkuku ba bisapani di nkuku okay apo di ye do so so mu yi ohine na cha hu di esi na de no ekosi ene se we me ka afani afansem enche se de meka no ye no kre if you said o musika no na meka no okay man panifu be bo abusapani ne ko adu se o de ade na tane sikaje o de akoji obi sika ni pa no wa pro obi frɛ bu kira ba so me di hene ni pa ne ba ya wa je no be 6 billion akonya so fama no adan ya wa konya obi a oye gold miner okuta 7 concessions a was kentisi no ho no woko odidi konti ho na aye ne dentity yo ma yo no trebisha ba na do no trebisha ba sisi also say 7 hu nyina kuku ni sika nyina na eno okra so obi ji wa kraba aso odi akunya asa woko aso odi akunya aso woko e ma ni akunya nda ena busafanye faso chese o ehera ntesa no no ane bo ka no timi ye na afi no ote ne ka o se de be bi ene sense mebire hona na
Emma Sapani for Busanimu or Chimu, few one obey and nine. And I'm up and forced every. Ah, you know, there's a very person kind of cries, I'm from one kind of one year Busan for. Oh, baby, on some baby. Now, a Sapani now crown or Sapano or Busani in the first place or Busani. No Mufi pay fee. And now or Tabi Diacro, and I say, I had not a penny for. Nebusa penny party or Hakra Menocase. No. One idea was a penama, Yadi Honsa, Akoma Krumo Hene, and Ayoko Hene, Amayasade, and who Wama Diacahon. And you went on here, Busa Penno, or one if you okay, and then I said, and in the Diabra, and I said, if you're no near Busa any crowd. We. And I was a penny, I said, with everyone. One of them that I copy up with now, among candidates on the and I feel I'll copy up with now. And now I tell me, says, I let you, dear. Yes, I say, would you so your Busania? Can't come say, no, me are there back. No, the training us or can't pass through you. So soon as I may know, I want to put that. As I let you, dear, or back town, some less in anyone pass it. Or copy up with Yanabano, or who's a no Busani. Or copy about that, I don't know who's on Nebusani. I feel no more become or he didn't say or Nebusani, sanity, okay, or say, no, I can't, no, say no kind. And the man, person, much as I ever said, Penino, as you can't come to now, there was a penny or no, he didn't say it was a penny. I feel they never for a junket here. If they say no, they say, more was a penny, and to honor the honor if I force it was a penny. No, I can't tell say. This is remember Obiad Nabako 7 Nebusa Diaba. I was a penny say, or no money I have for or me a debaco. And I'm a mano, Bema Becan Tanamo, so say, there be or minimum or no Musemi. Only than Tom Keke, Nasomun, see be a Diana Keke, no Momunia Busabaco. And I was a see. Now, a neutral movie, you know, and a last case in the buy. Last case near. Yabe Assassin. Okay. I have been Assassin, Yama committee report on some we did say about so Yawa Debe. Okay. Yabe area hono. Traboom, maybe if you could be girls senior high school. Yeah. If you're Traboom. Okay. Na Traboom and or say of one Assassin and a Ura Diamano. And as for him, so a hoy baby and India into a booty crew. And a bantam and also say, oh, baby, see an India and tons of booty crew. And I sat by Reno Castle, Piana de Oyono. To Piana de Ohono, and then what you know, almost come over Dicro Hono. And I Ura Buffuyana, or Mudi for, or my money. Indeed, none rano. Bafo, my quetia, bantam my and attempt for Asafo Boache, Asafo, or Modi, Dibium every year. Now, Asafo didn't give me the camera. Nobody can say, a horn a Dicuna, Okoboya, and Uti, would it don't Dibium banner, switch him. Was it Debbie Chemo? And I'm Bafo, Bantama, a Bafo Canta, I said, I said, oh. Say the Okwa would dig or said as or none home karma now question with him. Was it ever also stood as a Unchemo? But I saw a Dicro. And I feel now for young Shoma and they said, as I'm for as for Henecono. And she also was said, oh, didn't see a Unchemo. Naso said, oh, to me, said, oh, Buddy Crow. After you want to say, also, Kumasi Kuna. You can't continue Komu. Tiba, I asked for him in a dark common. I know. Do you want to say, go to food in the house? Sorry to be kept anymore. Make up my hand, trade the hen, a friend said, Aqua, ne, Afriyie, a woman house on the make up on Baron Bicha. You see, as for him, we see I don't microphone influence him. Obviously, it is a modern on the bat my hand. I can't tell you, I said. Mr. Jai and I need Inia and Coding Comoca Crabby Ransa. And I'm going to Quajak a can on the Casaya. So, by on about my hand, I can't say, Mona Abroa, I could drink Comona, and say so much to say on Bicha in Dicrudim. Yet, it be a movie. And I feel the Casa as a Farina and Pan and Munka,
sesana o aka nen ko yesa ba ma na abeka smash na no se na otumfo chame ba for se kwa beka tankrati na aso all for so aka bibia se na no ama no no se waja tum wotwem obetwem okoya okotwem ena ba for se entwe se ade a waye wakodi esichire ye pewabo o se maso wakodi ade fenfen ye pewabo se makoso ntep sichire de waye no enya atrepa ema enkraka enti wanya mane chitana tede aboneka enwan tumi no na yura e kan se ba for nteso na ba for se okay wache mi no ti asafo he edeka enwan nsia nti ye ho na sasem no sa fa no koda na dibi metos mi no ba ntwa he deba odo anes na ba for udi kuru na so so metwem da debi metwem na ho trabu mu hima ese mu asem ka no se dey na okay say atma he ya kan tama wabu yura tam no se dey ntam ho sa na mo kai ne ntam ya na mo ba be di no se we ntam fo fraba no sa ntam be na asa ba no se yo ba fo ba atma he di kru ba ko wawu ena o me yeso mba bisi no e trabu mu sa asa ma so da si ene se mpene fi se sa se ne me trabu hima dia ena asem wo yura nim tu obi atuma bibi wo asem se ena ma kan tamago mo so na ye frame mo kontrifiku na ba fo ba twa hene ni ho ena ye trade ne akonwa kwa mamma na tra so mo ka ya ko yi se sa na tie dia ye ntwen na ba twa hene mra ne ka ba twa hene so ba mo ntwen kan sa mo hu ya na se omo di nipa na no ti o se ntam no kan na mo ma na imu ade ma omo e kontri ho no na ohu ya so mo ba bisi funu na ono ka so mpre no abeye yi no honom enti o ma tratra yura ntam so mo se ntam ne ntam hu e ho na atuma kan ma henje akase mu no no ka se ndi akosi ana se obai kan ntam no omo na bantma hene ni hu nti omo twema na ba oba na mo kan ho atam kire no na bantma hene so mo anyai no no afa nko yura nim na obeka ho asem echi omo te se bantma hene ka se omo se wone ba panyin aka asumase menti se o maka o masa mo wi o mu ni o ti ata afiri funu yakosi o enti o mo de o mo no o mu yo mo afiri asem no fi se ba to hene ka so asu ba to hene so je ka se mu no to tre se debi o mu ni ho nkomo na o ba ya no ma meeting ba ko sa asem no kra ma mu ho nti wa chere ni ho hwe na so fo so no jiri se firi no na ho na na contribute ko no maka na ba o manum ka mo ayo mo ma se asem no ase asode obi aka bi ba foforo ana yura se twai na so what ba for teacher no wana ba for kan tachi debi yura de ase na o mo de mo fa nche no o mo je no sidi that sidi foforo ba yimpim nu 5,000 Ghana cedis na ba twa wana na ebi mo so mo sem ka sa bre na no na pam no mo ba for kan tankrati se mereko yura achara sha achara nji ade aka bia intuition ya wadana ya kan wase nyami sha kotoko hene pa fi se na no ka cha jajefo no se wo hwa ahinsam dia kumase ana santimemu die yembede no wo mo wo hwe die kosu nyina wa se woti hodin na wotie nkrubo tintin nyina oni se asemi ya kokosi yo ya be asem no ahem fu bayem kunu ne wo ya be asem no atuma wo asafu wo ya be hene wo trabom hene wo ananta hene wo ena ahem fu bebrebe sa se mo se kokoso aho wonya ne for 10 years ebeche we me ko na ho na ba to hene abekasa na on kasa nwi no na ya on kasa nwi ne ajo na be so nwi asa na sa ba bisia ajo nti on ka na nsem no kasa ne abako ba bitie mu ba bi ne acha ajo obiwi na asafo hena ba nti kasa we 10 years kra den kan wi o he another one ti se the FC adwuma kasa kesi ya sa bi na kebe me abrade ho no na meta akosra omo
ɛwɔ mo schools bi hɔ no mo yɛ medical nam ta akɔkɔ nam ɛtɔda nkɔkyɛ mo pɛm ti minim hɔ ɛhɔ asɛ ɛhɔ ahensɛm na da hɔ ama kuro no tete apansam ama afi no manya first 2 people mo kuro mo tumi akɔ SS kuro ni nyina nipa bi ɛni kuro wɔ akyi uduru ma pɔta bɛ na mitumi anante akɔ abrade na so wa hwɛ uduru a wɔde sɛ kuro no bɛ 4 hours from Kumasi enam ahensɛm a ɛsi kuro mo nti ɛyɛ na nkuro na meka sɛ ɛyɛ na mɛkyerɛ baabi ɛfa kɔ efisɛ ma akokɔ kɔ ɛrɛ nim de sisi wɔ hɔ no abrade hɔ nyɛ easy kura bu na kura 13-15 years na ɛnyɛ easy nti ɛyɛ na sansa ne wura na so ano a na ka kɔ na nam court a ɛbɛyɛ sɛ bɛda hɔ ama nipa ewu aba abɛto aso ama mo soso ayɛ nkɔkorafo nti ɛgyiri sɛ ɛna ha asɛm baako a wura kan ho asɛm a ɛho hia me paa me kan sa no mefiri so ɔse wɔ hu sɛ yɛse yɛde asɛm ma committee bi hɔ a wɔasɛm kodoro yɛde mo a wokɔ ɔmo se obiara ɔwɔ asɛm biara no mo a moyɛ parties to the case no obiara ntua bi 70,000 ana visa ɛma committee for no ɔsɛ committee na yɛde ɔmbɛ tu kaa na aba abɛtena so ɔmbɛ sɛ ɔmo mmerɛ ɛdɔ da kora ɔsɛ ɔmo san di akyiri kɔ baabi a nsasɛsɛm no wɔ ɛkɔtwitwa mfonyini ɛkɔyɛ video ɛkɔyɛ no nyinaa ka nti ɛkɔm sɛ ɔsɛ committee no ɔmo nyɛ sika akra na ɔsɛ ɛtɔ na committee bi ɔmo tumi charge obi a wɔ case no so biara 70,000 na yɛwura sɛ ano ɔden dodo nti wahyɛ Kumasi fikutiri ni nyinaa edu baako no ɔde n'akyɛ mɛka ho atumi no sɛ ɔmo nkɔdwene ho ne mpɛ sika yɛbɛyɛ sɛ fi na ɛkɔ sei na committee bi tumi agye ɛyɛ sɛ ɔde asɛm ba sei na committee no gye agye no ana anyi sika bio nti wɔse ɛyɛ baafo bantoma hene ɛne atɛmfo asafo hene emienu ne animu na ɔmo ho boa ɛwɔ sɛ yɛtiama committee for na ya wata we awon family na fi ne be delay bia ha ya da me kan say e bia you request ya fi ne ko assembly committee ni mo be sika sempo ana seteku na entra sans so that very nice fisana na no mo kono mbeto mbetu ka fuel o medi de o menu nsu enne emra wo ho de na so bo no na ira person mo ye hu bibi yes na kamia koye se wa enya no ahwa no akudifo yo you know it as pa no bre ebusuya general form na yetin nka no tinua tofa boy course o men chef kesim nyina na one yen abono ya wada de beye de pa fi na agro no beye de pa kotoko hene onkwaso yankopon hira o na wanye okese esanse de wo yema asante man no ebura adwene ntiase so mede mu si ha mede ndi atesem hene koko ha ADUMASA TV makramo